we are fool pa what? Me. I won't make catch you. What? Na crowd by a cracker for Nasa crackers and Sibia. Naja say, me who I could say be and now buy a view her. Now, me really subaya, or ye, where you buy a beer and come in a bob baby. And I'm saying, the two and Uncle Ya say, you club over Dimachia. Now, me more meaning call and call Panama and we are. I'm a number at Yamika. Sir, oh, Nana Yamaka say, no woman pa. That will Yaman say, and as I'm not crying to Sebi. Yes, I'm kind. That's as I'm no credit. No crash, I say, me penny panel. I don't mean small one was a catch and say, Manigino. Me crum say, when your own ban open our lair. What go to pain and him no coca. So, high Yansa. And Yansa, you could implant it. And they come by and come see me pass, I say, Akua. Ye and the way Yasem. What I saw me catch on. What I saw me catch on. So look away. You could implant him once and all. Now I say, I'm marrying number me. Mammy number me one. Open it, son of Casa. Solico. I will be on, sir. Mr. Solvim Fiaco. Some call me for you, Lucy Yam to be down. Siakasa. Kwa sema niko pe akiwa mwanza na openuna na economic okani ya bwa me na mama mari sane ka sam kire penyi ananga memba choma kan sai kwa e chinu aba ma chiro sen ni siaka atona onko mana ma fawfi me ko ebia minim se ukodu na wo chirichiri mu na chirichiri san to chirichiri mu chira se me do no pa pati Oba pasa poma. Mini Sapoma. What's it doing? Now what to say? Only on the wine. Oh. Now pasa poma mini what did I know why? Hey, I didn't know why I was time running. The bonnie I don't know. Mini I know. What do you know what now ben you ho? Who bear to quine? What do you know? I found a woman and me and I told me that. Bonnie be as my son some running who be oh. Mem Pember and full be oh, with fear. The other one, I'm not coming in tea. Oh, I didn't do them. I will bow bomb or some running banner. Made a damn running phone on. Hey, now they know awesome. Some in Uniasem. Now, Miss Madame, no awesome. Me and no. What frame me other bed? I don't see you film and I can't enter when I'm mamma. Yo, me tremon am say me fa ha chiao. Na me bisa o say, wo hia bibi a metumi aya ama wana. Me. Se obey ni we, e bia na bibi wo hono mo a wo be pese obi be ya aboa wo. Me hia bibi na wo betumi aboa me. Se me hia bibi a betumi aboa wa na be boa wo. Ma wa me boa me wo ho. Me hia mo hwi o. Me hia wo ne na na hwi o. Wo ho ahi kura sene. Wo hima na ote wo no. Se me ho ahi che de oto boa bokotere nya sa. Sa na meka. Na wona wo gina nche aka se na ni gine de otobo na nka se de wa hu se na ni gina otumi tobo no wa wo gina nche no na be ka che se na ni gine Sapoma me de na betimi aya me a wo be bisa me metia mo na mba maduane di hwe ni yi o na tobo ase na susu kasa me je ni yi wo pese me na o ya pe wa ho se kura se me no mie no nyina ya pe se wo ni ba me so mo de me de na akose pomu ho no na me de me ka kire wo kwa ka kire na na ne se mo nana no mo mpaye na mo ngunsa na me ba no wo mra somdwem empire ye nyina ye bo me se na me ba no omo be ba nya nko awo ba omo be ba mra somdwem na se dufia ma somdwem na dufia ma me ne mo ba chia ya mo se wo mpai bo anu no me se ne nka mo ba chia ma me ma yam na nka mo ba nu mo ho so kura se mo mudi akonwa ofi ho me na dia na wo kasa bebre se de wadi dia me ade akwam na de me de kwam na ekata me de kwam na ekata na ni bisa ni yiye mu na me pe na kasa metimi atwam na ni ma fro ha to bo ase na de wa ba ni na de wa ba me ma fro ase na wi ase na awon to bo ase me te soro wate me ti wiem me sensa ho me sensa wiem wo ba pe ba nu mu kasa atie na kwa ka kire no ana anwoma wo na wo ye na wo de mo hwe mo nche pa na se du fia ma
Do fear ma, minimum me no be kire de odi akonya. De odi ahini okure. Nyabotre. Oba pawe di wadaroma. Wa wunti na yebo. Ade na wo boro yero ho boni ye. Me pese wo ba akosi mra odi bedi asa. Ti boni ye, eno nti na yeba ma odi banku. Boni ye. Banku. Nano masare. Adom. Oba papa bi. No krani nyame anim nie. Oma mani age. Me hu sire wo wanim no. Oma mani age. Enra de na wo ye no. Na ma mere aho. Hwe enra. Kusi am de besi wanim. Ensafo am de besi wanim. Wantimi amfa papa bi kura anka wa no. So ne wadi asa. Wa woso ho wa woso no mem wa kan ho ama nananom ayebasa ha me kasa no abom kakra no wadi me ama nananom ani age me yesa di sem le bechechewe na mama siri aba wonim na mama wanya negie na me so mani age anokwa mani age bebre mani age bebre e ma re ho bi mate de nananom pe e no moye na de ne wa ye no wa ha sisi ama me di mani ho no ade a wa ye ama me di mani ho no me show bo se enije we e be koso sa akosi awie me ma re ho da me ma bo abrabo mu no enije nko a na me be ma wo bom mensansa abotre ye kwa no basa twato de ye ko eno no be dan wani ahwa na wabo ati aso na me ka chiro nteno no behwa ha no wabo me pese obehwa ade bia afei okofum na akodo ade se kan akudutwa wonan uwia be du hwe bi pese na me na we na me nsa we mpesa ankwase asem no ani jamro so enti bom dawni na bom ai bidi asaka kre okay yenye na yonko anya sa ade ha bisi wa ha asem besi ensem o yesi bibi ya yemhwe fadondo no ene na ba ne ma no faman menje je fasi ho fasi ho abre bia wo hia ni je bia no ye beba bebom na wade asa age wani wate fasi ho yonko ya sa asem bisi yonko ma hwe megu me hwani ma ase woni to ya na bro fika so me da ache hene Koko na uye. Nyamisha, nana muncha. Yo.
menka no ntwa won tro me de mani huye na me hu kasa jiri me Njua mira so okay so be in high in yesterday that obia typically and as I always said you miss it out and I have a customer that chame and as they are and the who are going on the one I was under now and mira the esi dada na mum mentwa entro se mesafo ayira na utwa kontumpo se osafo ayira oda abonten asem no kroye ntu sebi mibra mesi anwonwade ne nsankyerene a ekooso nya waso ne yesu no ohonyi a nsankyerene de adi ma ohonyi ne buhwe ya ne ntima microphone ka se bibia to wura no wasi memehwe me bisa se di ne di adanse so wura afiri mu wasi brabe hwe mira mesi me di mani ko twe wusi ehu se ohunyi na oda ya no wati ahwe no ankasa sore tenaze Ojebi mira na mini su nyina adan mani jebi na niama fa osebo enfiri ho amma anyi dede ni nyina ne se omai komfo bo ma no ka kyerem se men kan kyerɛ obia na emo wodie metimi abɔ wa mane na ne asisi ekuro due mu no ye ba eno ankonkon ho kopem se nanam se nkyerɛ ne omo ayi omo abɛpa ho ntuma ama ni wanyi na e ene ntia enokore ni odi on eye nokore gidi ye ba na ti ase owura ti ase na nanam aje ni anga ye me say oho beto ye be posi abom njua miura abru aha na kameno kasenka supo hini me enka ni so nwale me ba na mi hono so tiaso na se madudu mbo se ya pepe ura tiase miura tiase na mesraw mpanyimfo menka nkyerɛ wo na mesraw enka nkyerɛ obiara sana wodefo konfo eka o my konfo se maye nka nkyerɛ nipa bibiara mfra no ntoma kopem se nananom se nkyerɛ ne anka se be wie peye mesraw ema wano empa eni hu nkomo enkyerɛ wo busuafo no mpanyimfo eka me no wie no ntem na my konfo ani kwa che eu acredito se me ba ura tiasia ne mo amane na kana sa pate ntu mu osu eto my konfo ase Nanahima Ibo. Hey, Babati. Nanama, medicine, bro. Nana wadarum. Any Jimmy Ahubras in many sound. Yes, so dear Cosso, and any. Yes, Akuma. Was it a day? It's in a person idea about who pay a free nansa. Na ya suman wo pony mu se won ko no won ko wu. Me hima so dia ka minim se kokoba ni dede bade. Se bi ko mu nyina ya korobofo ma. Na so no sapoma ya ya bibia ma. Chese me ho kura adwiri me. Me hima me serew. Ani dim nya kasapa bi ka kire ne mama. Na ya wo hu mi adede odidi machi no. We mpo me ko ni nche se me kwachia no. Na ja odi agu mi chemu no. Eni enyan. Misro.
yɛse kasade ɛma abaato menim sɛ wo deɛ wode wano to mu a asomdwie bɛba meserew Obati that's it. Sapoma anese. Ne bana me share nana. Ne bana na se obekọ no wakọkọ agye kuro. Mensoma ne ba no. Na sapoma de wo ye no kuro no ntemu bi. Sapoma anti kuro no bi ana. Nana wati. Na fe ne how pa ne sen. Enyo ba akufo na nane abrewa o. Se kuro ni ye nyina ne atim. Enya menko. Otimu bi. Na fe ne how pa ene sen. O pese o kire se ye pese ne ba ne kowu. Ti na ya soma no. E pese ne ba ne kowu na ya soma no na ne ba no obisa ne ba no se ye na ye soma na na se abofra na na se wo beko. Ono na ba ye. Na fe se ne how pa. Kuro ni ye nyina ne yatim. Enti se wono no se ne ba no ko na se wono ba be ne wa kontokwa. Ene o mra memi mom ho na wo me na kure ya me dia. Enti ka o mra me manim na me wo nim no me kan kire me. Kuro na ye ma ye nyina o. Ejima ye nyina. Enye oba akofo dia. On kai no hu se anamo na mofre na tu no. Eye yi a eye ma ye. Sunimu. Obeti wa e mane hawo. Wate. Sapoma no me na me hema wo kure yi mo. Etu ono ano nante mre medim na ne obeye wo no. O me ye nkyere me. Kuro no ade me kwa me dia. Onti kuro ni mu bi. Anamo na mofre na tu na ye ya me kwa me dia. Eye ya wo no ka wo bi. But that's it. Mama. You are doing. That's it, Nancy. That's it. Woof. Say. Say, I want to search you, baby. Huh? Yeah, what's all saying? David, do feel Jinani baby was in baby. Yeah, did this episode show you, baby? Who was I didn't know? It's just I'm so to the iron quite. What took on the baby? See me, Obina. Baby, I you quick. You never be is a quan quite you so. You better not know and ask me. So I'm quite. Did you say? Do feel nothing okay? I said, every so no sooner dear comes so human. You can't answer me. See me. Do feel young call. Do feel. Hey, do feel. Bibi ya wow. Apuna. It's only to get a cracker or coming. Eh? Only to do. Me no ma. O teme no mamu o. Me hu no ma me hu bi da. Se menim amamre ene amane ye. Na se wonim amamre a won sa amamre. So ati ase.
tina me catch us say krom abetana ha cha o se me ma hu amamre ni amane se de esiye no ene se de esitiye se de be ya woni beje ha wetima tana ha cha afina mati ase sabi minim nyansa pa de nyansa nso tete me na nanom de nyansa ebo me nyansa de so wusa me ho ana ko sɛ meso me kurom menim nyansa ɛna ɛdi nyansa woo me ana mefa nyansa kwa bi so bɛdi kurom ha enti wo kurom wɔ nyansa ni me afei na Matias yɛ nti ade a woyɛ di ma adom no ɔnya so papa ɛfiw me hyɛda dakyɛ ne na bibi sɛ wɔ na wonka nkyerɛ ma menyɛ bi nkakra na woyɛ bi ama hwan mansa mpɛsɛ nka mmea me kɔ sɛ mehu ade nɔma ɔpɛ ne bu ɔkorɔ nyɛ den sɛ nte sɛ ntoma ne wei na metɔ hel asɛ kodu kakra abotre ana anka so kakra tira me nka bibi nkyɛw ewiase ne yɛwɔ no akokɔ ne ɔbrɛkuo kakra ɛnyɛ pɛ asɛ kyerɛ sɛ tira me ka sɛ me nyansani ɛna ɔne nam me so yɛ nansani ana me no wo nam sie na tie adeɛ bi wɔ hɔ a adom pɛ mansa ɛmpɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wode ma adom a n'ani bɛgye ho paa nanso wode ma mansa n'ani ngye ho ne bodofo ɛno nti ɛna makyerɛw deɛ mansa ɛpɛ na wayɛ ama no